Nana me say nana. Me girls be her. Omo call restaurant and I say chop bar. Ne ya mo bini ko no mo nto. E ka twa so we ya akrantie bini. Ana otwe bini. Otwe yamade ana wansane yamade na no mo nto. Sa mo bini ya ka say we betuma di eye aduro because abo no ekote we say onu benya nkwa. Bofuro. Mpanyisi bofuro no yede bofuro ni yankwan a na mafuro akratifo yemi o. Na awie check up. Da bia nipa yare. Yade akese na abayen so. Vese mu binu no bofuro ni yempe. Otwe binu no kankane binu no minua bia wo hwem o America sese a oba bi wo Wister efene Joyce anyade obedi nana o ti fam binu grangos no so obo musuo di mo binu ndi na e be sa do obi na bofuro o se fene bofuro sai ahodi o mu pa. Meet Charles show na mo hwen abakose mo nchire mu edi nchire mu tete obi ka tete obi kire jumadi na abepie Meet Charles show so ye pani ba ko yenchena na da bisese na akwaba ya saba na nchen na ba kire abakose mu de ya tia ya ntia se ye na mafo de ni se bibia no ya fa bibia tra ye twu mo me ye twu fa so e se ntisa ene ya saba nchen Meet Charles na wo hwe na beto aso na o se ye kosa na kakase bi se ye kosa na se nya samade a nya samade a esane ye wo tete ne de wo ne pray asase ne territory ne de wo na kire tumi o hene bi eden ewo ntina akanfo se ye bonofo se ye achemfo aware kwa se sawo mana ekun mu no na ye pema aware a na ye pema aware a itimi kosa na se ye di usumpinima ye konkawa when you being conquered na ya famo ma no se be Bible kra bi eden ebisi mu emra Israel fo kokko bi a ye show mu se mokọ a munkum bibia efo mokọ ya mo se ma no ho ofenti enkum ma ma ho ofenti enkum ma ya e Bible sa enti samade ne ye ade a wokọ sa wokọ wo no wokọ faaye ana wonyaaye say ya opponent no weapons say eye ema no anase omayamwa ana omu agudie bi na ye gold bi anase bia bibi a mokọ ya mo faaye no ene ne samu ade na mpanye o kasa be se ompesa obekọ senti umpanyini ompesa obekọ senti umpanyini ene ko fa kasa kwase ampanyini o kwase ampanyini ompesa obekọ senti cause na ye kosa ye de mpanyini ne omo omtuma ye de akosa na ye de eko obekọ na kwa brane bi sifi on pese obekọ sa oya kwa brane onu to kwa ko ontimi kokko hwini mu timpanye se pese obekọ senti umpanyini kwasi ampanyini sa kasa na on the free ba cause first maybe bia yesa so o kwa na se opponent no o magdo enuba o madua no mawom ayem wona na se fotimi ko otimi tuse o mo so no watam bi de abafie so na kwasi ampanyini de ye kwa onkobi viso ye kwasi ampanyini on pese obekọ senti umpanyini nana me de man be sia na ye kasa bi te se yɛduru amanfo so na yakae anu
yɛduru amanfo so ne yakae yanom mpanyini kaka sɛ ya ɛkyerɛ sɛ abakwasɛm bi wɔ ho ɛde na panifo kan ebi to wotire ma nnɛ yesusu ebi so yɛfirim na ewia safa na nyina obia te saa kase yase yɛduru amanfo so a ne yakae yanom saa kasa we mete na bi ma hyeme de na ɛtai saa kasa echi ɛde history bɛ ana sa abakwasɛm bɛ na ɛwɔ saa kasa echi bayire ni bubu ya enene juono yi bubu bayire na yitu kono no obi bisa se yeduru amanfo so a na yakae yanom enye kasa no saa na ese yeka no enye saa na ese yeka na yeduru amanfo so a na yakae yanom yanom ne hwan yanom omo ne hwan ene ya ma kasa yanom ye de ka kire nipa bi wo ha se bi ofura manti fifam aba ha na ne bu afu wo ka yanom a na kire se wo pa kire obi a se bi na adwiri mu na ho obi a bu betimi adi awuo ana se nipa bi a ne hu bi na ye ka na sem nya saa na kasa no ye ka no esi yeduru amanfo so a ni yakae yawo no yeduru amanfo so a omanfo so a na yakae yawo no ekun bokuro ekun titikun na nanana mo ko no ebokuro modi amomi ahwe de soro hofo no womo ya buruchire ho ko mon ko hwede de to pa ye se di omusi di funtam nkrofo nsase na se womu funtam asase ni nyina kumsu nipa nyina wia ni wonya akwa nya ba bitu kotena ye mfie ni mfie chi no peso ko hwe ni nkira oduru ho a no makai yawa na nanom afamu eduru amanfo so a omaya ayefo enkasa adie bi yedi amanfo yekuro enti bi nu fa ne sensa amanfo mu ya amanfo na eyampa obia wo maami awuo papa wuo nu awuo eda yedi obi foforo ko na obedi akira obekobie no ko na hunu wo maami ana wo papa na ya odie bi abamu obi timi firi wo baba kan se ele ma ko fe me maami na so pa ne manum bi ene ma hunu minu aba na so minu aba yiti ase a nke bi anyi mabra boni ene manum bi nti binu mu fa ne se ho na ya omanfo ye do ko ho anu asem asa yesu yeduru amanfo so a ni yakae yawo no na yakae yawo no ekumo uko bunu ha fiema bontene so ene aya hohoje bia yekuru kra na yekohwe edu anwumedwa ase a obon se nsorobo anyina firi wiram no mo abafie ye kan sorobo a hade ye be kan sa adoi efo ebini abo pia asibe dabi ayen sorobo anu se kwakuo num adoi sa edu anwumre no miensa pe obon se wo ma hase no wo mu firi dua no so no wo masi no wo ma bakurom o mu ba kwa wura fie mu na nakasa asorobo a se de bibisa na wo ka monkey family on ka wo hamo on ka empan me enoma yen ka no ma yen ka wo hamo ye ka the monkey family emo a wo seso koye se kwakuo aka etia chimpanzee monkey chimpanzee se asorobo a so omo ye aerial animals so omo mu osoro omo wi ase on ban no mo de ne soro yanka no ma yanka impan yanka wo ha ye ka the monkey family
edi said any home panin sam say a few ma tetinana no kono no ye kono o hina sabre no di kurunu so no na tete won so de ne ya women ya untimi ne hene tete women ya wonni hene ne le kura wo hosa ya kan wo hina anya se bi wo hina hin kwa bi na ai wo hino o mo etia punwa so o ma ewu nkonwa ya kan se obi wo hini bi wo nkonwa na kire se wo wapunwa wo dan mu ayigu so nsa wani ya kan se wo wakunwa ntina man hini no obi akasa no ode ne se sinubo media meme wo mama sa asete so minsuru bia okofi ma ohene no obira wo mu kosa ena okọ baabi se won pese ne dom no nkwala ne ma ne wo ma mrantie na ayinko bie no o ma se behie won fo mu nkosie baabi anu obi abefa wo mu nomum okọ baabi na odi hunufo no obi mfo bi e ma na du ode be peti kuru mu no enipa na wo mu gya wo mu akire nyina adane ensoroboa ekotenatena nua no so anu wo mu we kuru no fi se obi ba kon na se wo be penipa kuna enya asoroboa woni wote wokura wo hu na so wonde oye na mo no wa manam kum oba asase wo be pedom na ebre kon guye na wo hene no ese wo sa akofie no ohene no koduru ya wo be kwa akoya mamre ne amane amemmoa na wo mu ka wiram ni nyina sa ba fie no no ohene ni wuye ohene na wu emmoa ni nyina ba fie nipa ba no wo mu no wo mu betena nti bre ko no guye wo mu nya ba kwa adwane ya wo mu san baaye no no wo mu ba na mu ihu wo mu anu wo mu nim se ya hunu ye nuanom enti no wo mu asifo mu bia nim fi ya esu okura mu oba ne su kom de na anu akogina de ho no asensu ama no anom aduane bia na wudi bu bi mana na watena se no wadi wo betimi anenam fie wanye bibia ada yi abakuro mu ho no eda no na moa no yie wo mu akyea pa yie na huri na ho abakuro mu obe no miensa ne efa ekono nan no wo bo se moa no su nyina sifom no o ma ba no o mu ne nam kurom fiema bono ha se wo hu de wiase nyankopon otimi ye saboa no potimi hunu se na mefie ni nti ofiri wira mo asifo mo aba eno ne ahumobra ma abrofo no wo mo ahumobro wo mo aso a wo baboa wo abrochira yetimi du ko gina court ti se metu ase ya o ka bo abinfema ya wo bunu memu ya wo fiema ya wo monkey sanctuary manfo twesika ekoho bonus excursion and as a tourism omo koye tourist tourism omo ni kohwe moa no enne yam no kasa nyina nipa ko ekohwe bo abinfema monkey sanctuary no enno ya anase ensorobo a omo go ho omo giri se no mo ye nipa na ohini bi na ekun siye no wo se memrante ne maba wo a monyinyini ye die memo mo asenhye mema nipa ya oba meso yi emehye mase entino me ko ba bi aba na makope mo ho bambo enti obobo mo ho ban na mo nyina da ne nsorobo a sebe yanka okoko ne baaya na nka wasabeda na mo nyina nipa na okoko no wanyene tienye den endidim ohene no anyene tienye den endidim na nakura efe
enti ohini akoji yɛduru sɛ ɔde bɔbɔ mmeranteɛ ho ban ɛne mabawa efe ohini kɔya wa ma ne ti akɔtɔ wakam ohini kɔkura nti mmeranteɛ da ne mu ɛnɛ amafo kɔ tourism ɔmo kɔ for excursion kɔ tue sika ɛyɛ bo abe fema ɛwɔ birmim wa saa bakɔsɛm oni anya adwen no obetumi akyerɛ wa adwen. You can leave a comment under the comment section na na kan de ye akanfo pii no de enim sɛ ensoro bo a ɔmo bo abe fema no no mo yɛ nipa a ɛkunu bi ba ya na ohini bi sɛ ɔbɔ mo ho ban nka kun ni twa mu wie a wasan adem mo nyinaa nipa ana fofia anto atana ohini ekam nti ɔmo man samba yɛ nipa bi na na me da se yɛduru manfo so ne aka yawo no saa na kasa ne teɛ ɛnyɛ yɛduru amanfo so ne aka ya no nti yɛ na mafo ɛkasa yɛduru amanfo so ne aka ya no yɛti it's wrong yɛnka ne saa yɛduru amanfo so a ne aka yawo no fa ne sɛ yɛwɔ kurodadam kurodada ne baabi na yɛte yɛne nanam yɛ dɛn ɛte yɛne yɛnsenom ne yɛminum te na bia obi beto sɛ yɛ so ntɔkwa kiridi wababo yɛn ɛna yɛnya yɛti de yɛde di mu ti sɛ daati bi yɛba yɛti behu sɛ aha na ne yɛte first na obi beto sɛ yɛ so kun yɛ nananom ɛne yɛdi asie ɛne yɛko ntɔkwa a ɛka yɛn no a yɛbɛduru saa bia yɛn na yɛso a yɛduru manfo so ne aka yawo no cause ɛka yɛ yawo no ɔno na first ne yɛte first ne yɛ okro dada we mu ɛna ntɔkwa bi ntie tufuru yɛ dan ɛba ha ti sɛ time bi akoduru saa okro dada ne mu hɔ na ɛhɔ ne amanfo ɛyɛ ɔman a abɔ ɔman ne bɔyɛ yɛkumuru emu mpanimfoɔ ne mu mmoa sɛbe ɛkyi mu mmaa kɔ dɔm ɛmaa ne kɔɔyi te mu duru hɔ sɛ a yɛduru amanfo sisɛ ya yɛduru ɔman a abɔ sisɛ ya na yakae yawo no enye yanom ya nana de na wo ka yeduru amanfo so ne yakae yawo no me da se ne ka na waka no na de odu bewi a enti elu obi yiriwu a ohia oba bi na se oba na ni gye be ma no ho kura be ma no empese obese ne pe wese hunu oba no pe na bra ka ese wode na adwene ma no no ka ese de na na yira wanya no ba bi koye ma na yire no ho awere ho abanmu na yire no ho yaudie enu nti na ma obi yire anase kunu wu a ba akutimi ka se me ware me ma efi se oba ni timi ka se de me papa bo bradui wa anya hwe kro ma me nipa ene nkwala na nyinyini sema kwa ko wale ami abehye me maso na de mintimi nya kura me be ya ma me ma betete de he me ma no didi a omoma mbini me nwale biu se be ma bi bese ne pa na ni kunu a wowu be mfie be se wo honi no na ne ho yawo aba wo ba no mu be ma no so se me nso me hunu oba bi ne so wode ne ho mame a na me hwede na me yiri si ni metie asetena pa no oni mi wo mu no otimi kama su ma asem a no yi oba susufo me nya no su bi da enti oba no so de ne ho ma kura ya na ne yiri ho ya unti o se me ware me ma eno ne ma asante fu etimi ginana ne ene ne te etimi kwoti obi kura ba ne ene na betena se bia na ewase na wodi e wonti ase enti nananum si yeduru amanfo so a ne aka yawo no medamase na nya wudu amanfo so a ne aka yanom ne hwan se wo kai yawo de a ne wo mo mbeto hye muso no ene mbofiro wo mo yanom fi se eno de na wo de ko otan fam obi a wa mo wani anye yeduru ha ne aka nkrofo no mo beto hye yeso no se wo enu nti
nananum si yɛduru amanfo so a ne yakae anum yɛkeka kan sɛ nyina wɔ batam na wakɔntum baabi na oni futufoɔ na wo share na subscribe a na wa share so de ama obi sɛ ontie bi ne bi ana etire bi ne tire bi sɛ ne obi a odi okodu abɔde anu akotwa bɔde yo meet Charles na mo hwe na akyerɛkyerɛ mu ɛbɛn yate ase yɛho ne ka yɛduru amanfo so ne aka yawo no ɛnyɛ yaano ɛne hemfo ontimi mfrɛ ancestors ontimi mfrɛ ona na wasie ne yaano kasafi kasantwi enti yɛduru amanfo so ne aka yawo no so tete na ɛko na wɔ hɔ tete na ko timi bɔ na yadeɛ bi timi bamma emu mafra nyina timi wu bɔkoro yadeɛ like endemic and as a pandemic so etimi ba na emu nipa bebe na wu yeah bropete yadeɛ ba chenkura anase yadeɛ asram sa so sonkro bebrebe mu yɛse sasa bi wɔ ha sasa bi wɔ ha senti yentum free a nipa bɔne nipa obokro bi ayɛdan aba ha ti yentum free a to mutu a ebi adaati bi na bi omu twam omuso first no hana ne yɛwo na bropete yadeɛ bropete anase asram yadeɛ wote ha se yɛwo ya na ɔbana yɛdan awuntu duru hɔ a saa bre no ba bi oboduru na o kai no saa bre obasi so na mrant o se yɛduru amanfo so a ne yakae yawo no nka me bɛyi ti ase sɛ me ko wodi mfie aduanan anase mfie aduonum ka wanyini wayɛ bɛma mu enso yadeɛ bi nti bropete bi anase asram bi nti saa bre no ɛyɛ yawo na wudi ɛnyɛ yaanom ti yɛduru amanfo so a ne yakae yawo no na unkasa yɛ mu obi ama message sɛ o kan sɛ ahemfi yɛbɔ nkura ɔno so sɛ tete no na yɛka sɛ yɛbɔ nkura nka nkura bi apɛ ntontora na nka yɛ no mu aduane so yɛsi papa ni maame ni ɛno ne adeɛ yɛfrɛ ne nkuro na ɔka sɛ yɛbɔ nkuro wɔ ahemfie deɛ a na kame yɛ sɛ o kasa ti ahemfie enti mi kɔ break up me ba na bɛkyerɛ mu yɛka sɛ yɛbɔ nkuro wɔ ahemfie a ɛne de adeɛ meet Charles so subscribe so na nana kan no so de o kan no tete nsɛm no tete obi ka tete obi kyerɛ no ɛyɛ wo da subscribe na show yi enu akyiri na yɛfa bi mmerɛ wano na o kasa no kasa be se nkro ye bo nkro wa hemfi a hwefo bi se o America o ye fe no Joyce o Worcester ye fe no Joyce Urban o Worcester o se e kasa ye bo nkro wa hemfi a e kire sei o se di odum no se tete no ye kasa ye bo nkra ya pentontra bi ye enkwan wo mu ye ka banku wo mu anase ye no mo wo mu ye se ba ko ye papa ba ko ye maame o ye se ye bo nkro na o kasi ye bon kro ahemfie dia hu ne sa wo kasa tia ahemfie o ifa no Joyce Urban se si o hwe wo Worcester me da se nkuru ye wo nkuru bo eni ye wo nkuru o ba ahemfie a wo be bo nkuru eni ye wo nkuru bo nye enkwala no kura no wo mo se sa ne ma no gu ho no ba ko te ho anu ase mumi nkofa banche ma senki wo fufu eye ba ko se ene me kofa bode ba ko wo me ma me fi aba ene obi ane na ko no enchine no wan fa nsi de mi ko hwe bi aba so wan pani se wo ka to sodie nyina bom na apoto a na efre na bomu ato sodie
waka ni nyina bomu apoto de nchina tumu na aka hwe na da eno ne afre na bomu waka ni niema ni nyina bomu odi makunya adoa je ne nchini sadi no ne de wo pese nwo guso ni ade ebe ube wie no se wo pese odi no kasa apoto de ni nyina bomu a eni afre na bomu waka to so de nyina bomu apoto no eni afre na bomu wuchi nkati enkwa amere nkati enkwa yi nkati enkwa so me pacho what I say nkurubo enkwala no kura omuni ade no omobe no omugbo hu nkuru we se senka nkwa ade ne ka menzo nanka ma me watribi ebu ka men kofa mrai ebu nkurubom o ma me nkote kakra mra omubebo nkuru obi baka se ye kofufa ye ma me no ba omubebu ye ni u eni esebe ya momie mo apesi de ende obi antimi ba ye kofa nchina kofa momoni de omubabu ye so ti ase wo mu ba chere obi si eni momie no anwa moi wo mu bonkuro ade bia wo kan nipa betimi a chere na adwene na so obenya ho asem bisa ma wo bia ye nkurubo enkwala no kura wo mu di aguro na efure nu nkuru na omu cha adwena ansa na omu hu de so omu ye na ha de wo begina hinimu a yesu wo bebo nkura na wo be kasa me bisa wo kasa ni mu asem unu obi wasem di bia nanka ye frɛ wo fitia mu nanka ye kan mu mienu bo mu anka beye ba ko wo de ne che ba ko ndi me ni begina na nanim ani aka bia mebo na oni na begina ha sabi udi ka himfia na uni bem udi ka wa himfia wa besa maami na se me bana mbe piso na me se me no bebu nkura eno nchire se wa udi ka no wadi bem ise mpani si di oni tire se cha di oni nsa ni tuo di oni tire wo se cha di oni nsa ene tuo na wonu nyina ye kasa aye de beso kasa busuma ni dimu nanka no so komu anu so asemu anu so asemu mesremu yesiasi ni ene mo kansim bia yen kadie yenim ene de nananum anka ankyere ye emfa nkyere mu nkurubo ugina hinimu yese nana dabi na bra kwa me abasama wu asama wu empim mienu enti o pese oni ni bebu nkuru dia be piso no wase ne ma enda yesu piso a ebe oni ni bebu nkuru o bate di ntira wodo ba nye na hinkwa wosuma ne se won ko kanchire obi se obi abesama obi nti wo ba wo mo anu hu dase ya wo kwa wo se abesama ye se wa ko yisi akwesi na wa me nipa na da no hu so ansa tete na hinkwa anya sa nti ne yesi yesuma banyansafo ensuma na montente yesi ko frɛ na nkurubonim wo kwa na na se dase ukuya da wo hian wa himfie wo ba yensama nti wo ba bobo aho nipa na besama awuse nti wo ba fasa be piso tete pa na mo bonkuru no a yebedi asem no dia iwia sada no na me ka kire mu se ebe bisa otabunu nyina watua wo ka nyina wie kura anya se tabunu diso di bibi ya dance e ma e kana wa bono yo nti ha ni mu dia wo bo okuru wia yese ona do bae wo wana asem bisa enunti ni obi ko gina hini mu anu wadi fofi se wo hunu nipa na ne bo adi kafu enti yese se wo monu nkuru ade kuru ntiro ade ne ba wa na abufu enti asem a o kan ti yese wo misa na asem a ontimi misa enunti na se wo bisa ba ko mienu na se ne wi afiri de yese wo kan wose na nanu minim na asem bisa mesremu a mu misa bi mu ame esan se na nanu de ye pa asem no mu no kurenti esunu se di obia nso besi ate asem no ba ko ato ne tirim enti yesi ye misa wo ho asem a ye wa asem a wo kan ye ni bi eni ebeyi di aye dance ye abisa wo
asɛm ni danse a etwa ho bi na ho a yɛtwa bie ni yɛn na abadwafuo na yɛde yɛ adwene tie nkuru na wo bɔɔyɛ no na yɛ ma ho mu bisa ho kusa ma wɔ no so enti yɛ wahimfie nkurubɔ yɛkɔ nkurubɔ nɛ na kyerɛ sɛ yɛkɔdi asɛm na nkwalaa ne deɛ na wɔ afikyira ne deɛ anya tɔprɛ ɛyasɛnie atɔprɛ deɛ no akɔfo ɔbaa wɔ wirɛ ma yɛ ɔman no mmra sɛ ofo ɔbaa wɔ wirɛ mu a yɛntwa wasuo a moman no nyinaa nim sɛ wobu saa mmra no so a yɛtwa wasuo wokɔfa obi yira ɛyɛ sɛ yɛtwa wasuo ɔman no nyinaa na ahyehyɛ mmra no ne agye atom o enti sɛ ɛba ne ɛbɛka kyerɛ sɛ asɛm asi baa ɛwɔ so ɔbɛto wɔ wirɛ mu so atwa bɔɔde a baa sɛ nkwanseɛ na wofa nipa asɛm asi wɔka wie ya no wabisa nsa ne danseni ni hwan ɛno nti ne mpanin sɛ danseni wɔ nkurubo mu a ɛmasɛm ka yɛ mmerɛ wɔse a media mebɛto wɔ no na mene asɛm asi na mmɔpaa momfrɛ misa ampa frɛ bisa wɔse ayɛ no korɛ deɛ ɛkɔto wɔ mu a ɔmuhu sɛ yɛba no na yɛhu so ɔbaa na fa ne tamamo na bɛɛma nso apagya ne naase ahyɛ yɛtoto mu ano a na sɛ kɔwie sɛ na yɛ nokorɛ na wɔanya asɛm bi amfa anyi wo ho ano sɛ bi a mekɔɛ no watwa hwe ne bi a meboa no so no mu ɛnokorɛ ɛbɛkɔ akɔhwɛ ato yɛ mu baabi korɔ no ade korɔ a ɛwɔ hɔ a ɛbɛkyerɛ sɛ wafo ɔbaa no nananom bɛtu ho nipa me akɔhwɛ yɛbisabisa ho nsɛm no a yɛtoto wano no ɛno deɛ yɛtoto na sɛ bɔɔ sɛ kakɔɔto ɛbɛka sɛ wadi fo a wodi fo wabadwakuro no anim a ada na tɔprɛ do goro yɛ no adeɛ bɛkyɛn akwasi dɛ no ne dwo ada no na adu tratɔ ɛno yɛ atɔprɛ ayɛ sɛ wode asɛm akɔɔto koraa sɛ ɔmotɔ da ɛgoro atɔprɛ ɛtɔ da ɛtumi mu obi sɛ kɔda fu ase wo nkwa na nyinaa wote sɛ obi a yɛku no wote sɛ obi a yɛku no sɛ wo nsa ama asase so mehunu abɔntena deɛ biu ɛno kotumu no nkwa na nyinaa atɔprɛ no ɛne ɛwɔ de ehwehwɛ mu no ebi ana de mfumsuo bi ana bibi ɛna maa no tu mirika kɔɛ no kɔɛ de okopie soɔ no ɛna maa mo a mo nso mo bɛto soɔ no mo faa ne sɛ oye nse okyerɛkyerɛ mu na tɔso mu a ɛno nso yɛtumi ka sɛ yɛde utira kyɛw ne yɛgyaw atɔprɛ ɛne ɛwɔ asɛm di a yɛdi ama wadi fɔ efiri atɔprɛ mu na ɛba asɛm die no we sɛ yehu na kwasi kɔkɔɔ bɛto ya ha no ofiri borɔ na gya no ho a pubunu mu hɔ baeɛ no na nananom mmra wɔ hɔ no wɔn hunu sɛ den na asotwe a wɔ mu so no ɛno sɛ ɛne ana ya mo hwehwɛ mu na ka bi wɔ mu a mommɔ no anaasɛ muntu no mfiri kuro no ɔte mu no ɛne ma yɛhwɛ obi asuo baeɛ yɛntimi ntwa wasuo na atetafikyira wo kan ne yɛtwa wasuo a si yɛkɔku wɔ si yɛyɛ ɔdɛdo tɔkwa yɛ no mu a wɔn a yɛkɔgya wɔ kwaa no baa yɛmisa yɛ sɛ mokɔ yɛkɔsi sɛi dɔkɔ bisa nsa wo so wɔn kɔgya ne kwaa yɛ akoa no nso kɔ no wɔma ha bio na wɔkɔ a wɔma ha bio no wɔkɔgya ne kwaa baa na akɔ bisa ne sɛ wɔkɔ no muku no anaasɛ moyɛ ndɛn so enti nkurubɔ atɔprɛ esi pae enti mesrɛ mo yɛwɔ ahemfie nkurubɔ wɔ hɔ na nananom bɛtena ase ahwehwɛ mu nsɛm no mu wobisa ne nananom bisa bi boa yɛ sɛ wo a wɔde asɛm no ato soɔ no asɛm a wɔde to wo soɔ no nso nkyerɛ mu ni sɛi wo nso wobɛka wie ama ɔno wɔde to wo soɔ no nso abɛbisabisa nsɛm nananom nso bɛsa abɛbisa ho nsɛm ne wie ne ɛkeka ne nyinaa bom na yɛhwɛ ne yɛde to nsane ani na bi a wa a wɔde ne baayɛ no wo ne wafom no na hunuhunu a ne asisie na apɛ sɛ ɔde ne fa mmara kwa so a na afei na yɛde sɛmpa ma kurowira na wadaworo ma ɛkyerɛkyerɛ adwene no akyeame ne watena nkonnwa se
maame asɛm asi kwan sei ni sei ni sei bɛrima asɛm asi kwan sei ni sei a ɔmo afa so no ɔmo atia ɔmo ayɛ no mmra enti asotwe bi wɔ hɔ a dabi sɛsɛ ne bi a yɛde ma na yɛbɛfata ne yɛde ama me ɛdeɛ wobɛpata no akamfo ya ade a ne yɛyi a mpata yɛgye a obi wɔ hɔ a yɛmpata na obi ne obi di asɛm no so wɔde mpata kyɛ wɔnyɛ hwee a na ne bonyoyi mpata yɛ abodwo mu adeɛ mpata yɛdi asɛm wie na pata nipa korɔ no wɔgye a na wɔkyerɛ sɛ wɔyi afiri no mu pata o mi deɛ me nyɛ hwee me deɛ me sɛ wɔnkɔ onyi mfiri no mu yunti na sɛ yɛgye odwae na so du odwae kyɛ bɛgye kosua o de check ni nyinaa bibie wɔ mu kyɛ sɛ ne kwata kosua nsia kura o de o so de akyɛ kura gye ne ehunu sɛ mpata no wa yehu bi no waje oji wi a o kɔtena ba bi aka ho asɛm bi mu bra na no maje mpata ma wa o to asɛm ne ho so enti tetefo no na o mu nim dia o mu de kan o mu asɛm ene kwan a ne yɛfa so ɛyɛ nneɛma no na nwanwa na nadwen kɛseɛ nso na wɔ mu wɔ efiri sɛ ebra na nanum hunu si ekura sika na kwasi kokɔ ne metena na odi sika ankrata ya yɛtwa bi abrɛ yɛn nso na nanum hunu si yɛ sample koi ani sika futuru ya yɛkura bi mankyiri ma bire bi bɛbɔ bi ani yɛwu kɔ nkwala yi ba nu ɔmo amehunu bi kwaye mu miɛmfa bi nto hɔ na ɔmo bɔ ɔmo abehunu bi a odum ya behunu ahomakyɛm ɔmbɛhunu ahoma bire wɔ ahoma hodo nyinaa mo ba ɔmo abehunu bi yɛde kakra na yɛhuratwa na nanom ayɛ weenum nyinaa ɛna amafo se na nanom brɛ so yɛ bagyimbrɛ na mo miɛmfa ntoto ho hwɛ sɛ ɛna yɛde nneɛma nyinaa kɔnkrata so na yɛse bibia yɛde ahyɛ abansa na yɛto adwumayɛfo yɛde da no mo miɛwɛ na forest ni mu nua nyinaa yɛtwa manasa no asase a yɛdua so banche yɛ ne yɛde ayi mfidi aka ni nyina funtam sɛ afredi asase ya ni sika edi ya na me yɛbɛkɔ asase ase sense ase nyina baabi obi do didi ya no yɛtuna no aduane amen ne wa ne ne mba ne na obusua bo asesa momi ahwede na nanum yɛyɛ na nanum de ɔmo ayɛ bi enim sɛ de ɔbɛfa na obetietia na nanum anamo mu no enhyira ne nyinkyerɛ ɛna bɛba na brabom me da ase na yesu da ase te sɛ bagyimi bɛ bi ne ba bia yɛnim bagyimi mmerɛ saa mmerɛ no mpo na de na ɔmo yɛ ne papa ɛnɛ science abɛkyerɛ sɛ de na ɛkɔ so tete ne mo na ɛbɛboa yɛn yɛdidie mu krampo di adanse sɛ ɛnɛ yade a ba nyinaa efiri how yɛsi edidi ɛne di yɛdi ntete na yɛsɛ ɔmo gyimi mpo no no mu ho ɔden papa no mu ho ɔden papa sokodua obawe anase edua afene se keja wakomro no wabu keja bia yo se na yɛduru keja na wo ni yɛduru enti kuene ni komro mu no wode ka akoye no ho aduru o ba na ho de den ba ma na ho de den ko na me kai se tete ni mpo no no nkro no mu fufuo so no munyare ede ne yabunyade wo hu se enam a wo bɛwe no eyewiramu nam na oka wamnam bi ho asa mese tete no na nwotwe na nkro utwam ofi bi achi a oti pum no munyare wonte yese pressure yese diabetes yese hwan ne ho enya ne korɛ ene ya ne yese yani ate ye nam restaurant ye call KFC ye call McDonald's ye call yampo ne yare ya yese yani ate ya kratifo yi ade che was meti me yafunu ena me moja yese ena me BP yese ena yese ma yese nana setetene na tetene e bagime bra dinti na omunyare na nko no wotwe fe na obi bo woduru pum okonfuom ebo no nso no ba fie efunu papa oba no fufu aye den edi onyare omutimi nyinya 80 years 90 years
100 years 120 years omo anyare efe de ye na mafo yesi eni ate ye mpo yesi eni na mebi aba no ye na yade no twifa yeso se ya miwa sankofa de yenchi sankofa enye chi wade me na me ko na me de ma de ato ha me ko duru ko ma hu sa de na me de ato ha no sem sa be fa firi ba bi am de to ye me anu so be fa ye chi wade tete ye ni mo dua de do asase ye ni ma sa dura sa o ya sa si ye no ye ni no asajurasa omi na ye nino ye nimu hwi ye de da asade no de asiwa mako na de asiwo se ku ne so asase mu ebe so abeko na mako ba ko aso a na epempan amako no ni dua na awudo afuo no a de si mu no ebe du ba bi no owudi ntosi aba ne nchimo no abagu ho a apaya so kutukutu emfa bibia nguso mesi ye di bibi beguso ayanso ina ni edi eguso we nananum ewuduro bia ni asase nu enti menkan pie na akwete nkontomra oputo a hwehwehwam yedua je na ne emfa sadwura se ndua je ni fertilizer ni emfa ndua je ni ene yedi dua je ni na alata jende na free amanti fifam ho ba no se wo mo de die ne dua wo mo de aduro dua ye dua mako aduro ye dua nto se dua ye duro aduade bia ye dua bia de amahu se enka wo ho sese ya na ye duane aka ma de ye nkwa ye beboa ye dua apia ena adua patram adua kuma ena nka bobon frada sa nua babi wo ho a eno fifira age se ko bu mu osoro ho no nso o mfa duro bi enkogu so nso ebeso sa de no adua fita bi ma no de ba aduane anu o mo keka o le tuna num no de nesia bom ta o keka sa o ko afu mu atete ko nsusu a watete abaduru watiti nkontomire papa bi wo ba ni kunu so akokum otwe wasade aboa ne yam ade no ewira na ye duro pa moa no wi a wo mo mahode ne wiram no wasade aboa ne yam ade no ahono asone so asade afra sa aduane pa nhaba ma ya duro bia ni so no no de aye nkwai na ojiri se obedi ayare ana aboa na we yafu ya de aduro nti se odi na ne yam ade no ya nkwa no udi ya no na o yafu ya de bi e hawo no esan se aboa na kodi enti wo wadi bi obala mi yafu ya de ko yo ebi anu wa hunu kwan ya fa so ko ebi ana aboa bi enam a wo ko wiye enam no ko yam no ena akokum sa ayare mo ana ewo ogboja mu ewira mu aboa bi anso dore a ya de enim ewira mu aboa bi ani wa dore a ya de wom ene ko hwe akoko ye asukochin adaka yimu yi fridge asukochin adaka ai asukochin adaka no ko hwe nkoko ogumu kakani empanifo se o de aya amane oponsu wadware kade echi ye ukodwomu amane ayafo amane monokura ne ye de aba wosomu a wotimu sa amane nie enam bia be flipu mu aba na nsuo mu aba bia otimu se ene yagu adura ma che se aduane no bo frɛ kura odi kotu nsuo mu ama nsuo mu aboa bia fadie no ye de adura bo frɛ enti hunu se odi bo frɛ ntu nsuo mu na kawa kura beso a ewuduro no aboa no odan nsuo so wadi bio eti ade bia na no mo ahoɔden ne se ewuduro bia ni ho efiri tete ade anu mawu se ye de ewuduro gu so yikoku eno de pipi kuma akate ende buruni kwa me nkroma kofa baaye na ho man no mu adura o mo de tete se de ebema habodom nketoa no
ha nuaba no ne hyerenia saa ha bodom no nti ena kwasi kokko isanse na kuku aba no hu hye na odi bi kan ho ba no pa ho a kwadwofo ne hwemurunkum mpafuo mu akonti so ena hwemurunkum oda sole ya obi afa ne kente ewie mu nya fa nya kura ama mafam na nkwala ne bibia na woko emidi nsuo mehwe ni mu kakra wotete wose awia bepie na wo bai wadwen so obako na bodu ba ko de okwa anopa no no akwaba wahu na mo akwaba de ne ese me nko amekɔhye ho amisuro na wa ankwafuom empani se kwadwofo ne hwemurunkum anopa reslemo adio bi ayeye bi amenananom maamenom ofanom momi yamfie ho ntoto atetefo no na omudi adepa enyini chei obi nyamfie oha ne aduonum na bi kura ne se kura ntuda ni nyina na ye enuaba ne noma ewiwie no a habama kakra na num die ene oba wo enya bemduro ma no yenye hu doma ba ye de yankwai ko tete de agu abeso na wawo odi yankwa na frem ti se de odi nyaado atutwa nyaado agumu yempe weenom tete obi kofuom na so wabre woduru kwam na nsuo da ho na ya ayaye efu kokko ase mremremre ebi wo ho anu wasambi no aposa no odi abubbo nsuo no bi abobbo no ho a odi wafanse aya no nyewira ehene wo wafane se ujari nsuhu na se wode pepa no ho na odi twitwi no ho mfifire owie na ya no emu nsuo ni bi aka ne widiem enu enim de ebe ene hwa na akotete ayama no se wadu ayomu na aya na wo ho no ya tete bidware obaka kire se wo na enkodware aya ewira nsuo we hu se de wira dware papa bi wo ya nkwa ama na ofie kro sori kofi kira no akotete nyenya no abepusa no de abehono ne nkwam na nkwa no kanwa no ana wo yafe enso obedi anum nkwa ni nyina entimi papa no wanyina chebepem sa abire nyina oda so te ho nyenya pa ya kote sedi e wa bepusa de ahono sanfuo mu anum yafun yade enum nti opusa na wode sanfuo mu na anum ankekaye num ni mema yade basa bi ntimi nyawo nsafuo mu kotete ano papa fiche ebu nsuo ye gugu ba bebre o bunya nsafuo so do se dinu o posanu mu a tete no kura de papa no ma sa de bo atugem na bo no bin a na wade ahono nyenya na hono nsafuo num na nyenya no bu nsafuo no wayi bo no de atum obonsa aye hu esansa ye kura nti ebo na ehye a enka no ohura na esi wo kakra no wayi bo na firim afi na wayi nyenya na ewom ni nyina no wachi na wasone so kama odi tua mi se mema ya de na eba ne be mamu a obonsa obadwo nso sisi ya obonsa na eko ene odi nyenya ma obi eba kan se nyenya nso yɛduru bai eya dua ya habaya wuta idia honhom boni binta ntimi no ntina so huna empanisi enkwati yɛduru mra ane ahabai na wutieti ahaba bi so akwati wadupa no na ho se wo bi nso de ela mase edumbosi ya ada foforo ebeto aso nana me say nana me girls bi o ha omo call restaurant and say chop bar ne yeye mo buni mpon no mo nto e ka ti so be ya akrantie buni ana otwe buni otwe yamade ana wansane yamade na no mo nto sa mo buni yeye ka se we betuma di eye aduro because abo no ekote we se ono benya nkwa bofuro mpanyisi bofuro no ye de bofuro yan kwan a na mafuro akratifo yemi o ene awie check up da bia nipa yare yade akese ena abayen so vese mubinu no bofuro no yempe otwe binu no
kankane bi no me nua bi a wɔhwɛ me wɔ America sisi a ɔbaa bi wɔ Worcester ɛfɛ no Joyce ɛnya de obɛdi na o ti fa mo bi ne grangos ne so ɔbɔ mu suo ti mo bi ne bi na yɛbɛsa bɔ wɔ bi na bofuro o se fɛ no bofuro sɛ ahoɔden wɔ mu pa Meet Child Show. Subscribe, like and share. Yɛde ɛnɛ dwumadi no ebisi ya medase